ɛno deɛ yɛ nkyɛn na kopek for say free ɛno na memini ba bɛsene no wɔnom ho sɛ pɔmpe no emu betumi apagya wɔn nhwɛmu a wɔn ayɔ no na saa nhwɛmu no kora bɛda di sɛ ampagya kora hɔ mo nkyɛmu bɛyɛ sɛ mmiɛnsa ɛkyerɛ pɔ mmiɛnsa ne ɛnwɔtwe deɛ ebetumi akɔ amana yie na wei no ɛbɛka petrol saa na diesel nso ɛbɛka no na ɛkeka wei nyina no enyi gas nso mfirim gas ankɔ koraa no ɛhɔ ha mo nkyɛmu bɛyɛ sɛ de ɔkron so ebetumi akɔ amana yie na na kopekfoɔ ɛkɔ so a no wasrɛ wɔn mu a ɛwɔ filling stations ahodoɔ mekyerɛ oil marketing companies no sɛ ya wɔn mu hutimamufoɔ nso mmɔbɔ na saa ntumu a ɛbɛba no wɔn mu nso so mu kakra sɛ de bɛn ne nyinaa nkonkogu timamufoɔ no so nkobu wɔn kɔn na ewie no wɔsan so kyerɛ sɛ wei nyinaa ɛba no sɛ ɛba sɛ emu pagya na yɛn nso yɛabɔ yɛn ho pagya sɛ de bɛn na yɛbɛtumi asosom na aboa ama wɔman no emu tena ne nkyekyereɛ na emu resɛten no ɛsɛte a ɛtumi asiso yie na yɛde ani kyerɛ mu ɛwɔ nsɛm foforɔ mu na sɛ sɛte deɛ a kwan yɛbɛfa so yɛbɛsi yie ne nyinaa no ɛyɛ sikasɛm ɛnora ɛne ne nanansa ɛde kɔ akɔsi ne yɛwada no naano nkɔmɔ a obi edie ne bie ɛyɛ budget a wɔsoafo ɔhwɛ Ghana sikasɛm so wɔde bɛto dwa ɛwɔ mmarahyɛbadwa fie ɛno ɛna fiti nora ɛde bɛnɛ ɛde kɔ ampodi akɔsi nyame yadom a ɛda kyena no mmarahyɛbadwafoɔ no wɔn mu wɔ workshop bi a yɛfrɛ ne sɛ post budget workshop ni nyinaa yɛ sɛ yɛde budget no anasa akɔnhomabɔ no yɛde abɛto dwa sɛ no na wɔn nso wɔn adi kan akɔsɛsɛ ho adwene kakra ansampo na wɔn makɔ akɔtena se na baabi a wɔso wɔn yɛ critical look na wɔn gye nneɛma bi tum no wɔn agye ne nyinaa de atum ɛhɔ ɛna piempani a wɔn ɛte mmarahyɛbadwa fie hɔ wɔn ɛna ɛhwɛ wɔn so speaker Alban Sumana Kingsford Bagben ask Bagben wɔde ato dwa no wɔkyerɛ sɛ saa budget a yɛka ho asɛm a wɔbi wɔ nkyɛn a wɔbɛka sɛ munyae wɔn pɛ sika na adie wɔse dabi ɛwɔ sɛ Ghana titiri kura yɛ set example na yɛma wiase nyinaa hunu sɛ yɛka budget a ɛyɛ anamɔ yɛ a yɛ nyinaa yɛfa so road map no a yɛ nyinaa yɛfa so de akɔ yiedie mu na emu mɛmfa nkɔnkɔ yɛ amanyɔsɛm ɛba ne saa ɛbibire mu nyinaa no yɛbɛte mpentenkwa. A common refrain echoes across Africa, and I quote, Africa is not poor, it is poorly managed, and the budget is the clearest expression of that management, unquote. At this pivotal moment, our budget must serve as a primary instrument for transforming Ghana's economic paradigm. It is our sovereign roadmap to self-reliance. The policies contained in this budget must steer us away from dependency towards a resilient, domestically driven economy. Honorable members, data tells a clear and urgent story. Reform cannot wait. The Ghana Budget Performance Index 2020 to 2024 exposes enduring weaknesses in expenditure efficiency, revenue predictability, and budget execution compared with our regional peers. Nations that mobilize revenue effectively and uphold transparency in spending consistently achieve stronger, more inclusive growth. Ghana must now turn evidence into action. Ama ahodo a wɔn tutu wɔn nneɛma yie no yɛ na nneɛma nyinaa tiri kɔ yie de ma wɔn ɛno nti Ghana nso yɛnyina mu die mu na yɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi ayɛ nhwɛsodeɛ ɛde ama afoforo no ɛne a yɛte yɛ no ɛyɛ Alban Sumana Kingsford Bagben ask Bagben mmarahyɛbadwam Ghana deɛ no kyiamehene yɛ a wɔda no wɔno ɛna ɛkasa yɛ na no na megyina so na mabusa sɛ 2074 no wɔnya bi anom ana sɛ yɛ da bi die a mesrɛ wo pharmacy herbal shop bia ɛbɛn wɔ no bɔmɔden na kɔpɛ bitɔ na ɛmoa paa 2074 kane na nanom dodo no a wɔn de tete yɛn free amponten mmerɛ so ebesi kwasi manim do na wɔn de boa yɛn no ɛno ntu behu no nea yɛse wɔanyini ankyɛ saa brɛ no kora mpo no na ɛsɛ ready gone too soon no yɛbɛyɛ 70 years esan sɛ dodo no ntia ɛnɛ yɛsan akɔfa baabi o kyerɛ ne se monhwɛ tete atempɔ no ne yɛkwampa ne da no na monkɔfa so ne manya homeɛ ne nkwa ɛde ama mo kra ɛno a ne yɛde abrɛ wo yi sɛ wo deɛ na akɔyɛ hepatitis B anaasɛ yadeɛ bi ɛna ekɔ wuo ma gye sɛ ba bɛkra wansa ekuro tu wa kyɛn sɛ na he a na ekuro ne nkɔyɛ uhia 2074 afei wo deɛ ne yɛ yɛfun osa wɔba ubu nsa wo bia timete wonka asɛ wonko a udwabuom ebepacho uhia 2074 ɛwa wo deɛ ne yɛ nsamawa ɛna agye wabɔ so
oba watimi se obo no eta ahyehyew pa wona ase atatai wani ma honhon wankasa nya kese na wo ye nanso hunu se we de eye unusual me pa cho 2074 en na beboa eno na DH no ade asom ni ntino eye correct pa ayese nsuo ono mo a wonte enwonwono bi awachiri FDA nso age atum se ampa aduro we wono mo a eboa pa e wo huru ntin eni bojade nyina emu upe bi ato a pharmacy ni herbal shops nyina mu enye na wo a wo pede dodo na watu aton no na do ani achem e Okaishi Drugland and ase kuma senso Ashtown Kolina Keba na afi your numbers no 0246 073 498 and 0501 628 931 na oni yen abo enkomo unya de 2074 no edi udwuma wie se ekimu a eya adwene wo ba ne ho SOMPA FM akwada no a wanya bosumi nsia ede kro no afi na wo ma na aduane de ka no fusuo ne ho no mepacho aduane be na ade ma no se enye yam vita ene ye wo ba akwada na bro wan hwe yie kwahyeoko ene be chi akwada no mempɛ ne saa de ama wo fa yam vita ɛfa ma akoda no enuane no ahuduo bebree be se dunsia ya no nyina achi no zinc iron ɛna calcium nso ye sande bi yahye mu a ɛbo akoda no mpom de ne mu nyinim yie pa akoda no so obedidi a ɛyɛ ama no yam vita empani no kura age aboso esanse nya na ɛwɔ shops ahuduo nyina mu na bibia so watumi akopɛ bi ato na bibia tumi ayɛ fine uwie ne saa no a pani wo de no ɛyɛ onga mama's helping hand enkwan no a wo ye no emakonu a wo ye no enam na wo steam no me pa cho se wan fa onga amfa nhye ne ase a ne aka na de ya na ye ntimi nni o eno na nra doctor ika doctor Samuel Owusu wo kan say sa spices no eno na ekun mema ese mema no mema ye mre no nanso FDA say wo mo age atum say onga de enuane no awudo nyina bi wo mu a be ma wudi kurampo a etimi bua wo pa onga mama's helping hand enya na ewo dwom ba bia eya pebito na emo wo pa afi wo wie ne sa no a na wape just what kenki ewie yi na modi asip no na bibia atumi aye fine kenke nwanwaso no a me say me amedi ho dase utimi de to ho ema be se na wotwe mienu na kenke no sane yete no saa na te me say the only difference I won ya akoto ne nemu ane say sisi ade na akoto ye na ehye asa papa no ewo mu no de eye just what kenke ma me a woton dok no me pa cho for woni kiremu e wodo me commercial bank na chi ho no a na betu bi koton ye de ma 3 Ghana cedis pe 3 Ghana cedis pe ene ye de ma watufo bo betu e ho na koton dwumadie bi awudi bi a ohia dokono no bra ya kache na ye ma obi na won so fa koye na bibia enkoye emfa ma just what kenki correct one pa your numbers no 0256 068 832 0256 068 832 na oni yen abo enkomo ye toa kase no eso ye toa so abusua ye ko ahafo no etifi mensenemo na apomuden hwemufo e wompotem ho na wono mu a enimu de wabene wo adwuma mu anya adaje ayi na awotweda pa si ho de ahye wono mo hofa titiri wono mu ayi wonyam esan won hwene so wakomam nyina ka ho se apomuden kwan so wombesomo mai na emu na pani kwankyerefo no da apomuden no ano e wo potem ho yewura Fred Kofori wo de trocha se sie uba ahafo ano se ye na tifia fa ho a wo mo amane a wo mo fam nyina ye bia nursefo ne adokotafo no beda eba ne sa na dodo na eprese wo mbefiri ho akoba bi foforo enti wo besre wo no meka bi ebam afi aban won keka no ho no wonnom wo mo se de be na nurses and doctors accommodation wo mbenya bie na sa adokotafo no ba watena ama apomuden pa no atifia fa ho titru ene ahafo ano wonnom so anya bi no money so I do say obesi a time the nurse for the veterinary in prep nurse for the omba omunya dan na omai den omko back into a big challenge omu benya dan so no because say ne boy dey omu ntimi to money so I do say omu besi dan permanent satin the call rounds mu hu ye honorable na nanam ko mu hu ye challenge say ho cause of accommodation issue ntino staff pre wa iswa currently ka say kura midwives wa ha iswa 58 community health nurses aye 8 nurses ankasa 69 and a nurse 26 any kwase basa ye call medical ward no CDC and every patient over 40 something at home, but necessary and a big challenge. In the best stress, and another tranquilla, and on MC na and 2.4 so say, I'm posting a Sidimbra have an off the hospital. Na M1 because patient need your mobile, but nurse for number show away. But the money bonuswa, a yarn the best na omwa na staff in the Bimbra, and then my beboa the health delivery was it. Enti uhu penai no ana wamode nam TV no so se wo hwe bia e wo Facebook ho a anasefo ne adokotafo e wo ho na akeka wo mo nsa se wo mu si ba bia wode won tiri beto
enti na wɔtwe a wɔn mu die ne nyinaa no na saa dwumadie ɛno nso ho afa de bɔkora ɛka ho na we no ɛnyɛ wɔn nko sa nɛsefo na ɛtena ase wiɔyi aban akrakyefoɔ wɔn ma ɛka bi ebom wɔ man mu wɔn to nsa frɛ dodoɔ na asɛm tia na wɔn mu agyina so ɛde kasa no yɛ nsunsuanso bɔne a galamse ebetimi de abre nipa na afe ɛba sustainable development goals na sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi aduru ho ɛho abrabɔ ne yɛbɔ yi ɛno na aban krakye yɛwura ɔnabo akwasi adusɛi wɔbɛkyɛ sɛ animu ya wɔbɛka kyerɛ yɛwura kando sɛ wɔmfa nɛsefo ne adɔkotafoɔ ɛmra ahafo ano atifi sɛ de bɛyɛ na wɔn nso apɔmuden pa no wɔn bɛnya bie asɛm si yi na ɛsɛ mepa na me ne ɔmu nyinaa nso so ɛba bɛhwɛ dwumadie no ma no kɔ awie pa na ɔmo de biribi papa si ɔmo ani so tɔ ɔhwɛ nurses ɛne me dua hyɛ baafo ano no depa government hospital ha no ma dodoɔ no abaa na ɔmo saa ɛhaw kɛseɛ no yɛ baabi ɔmo bɛtena nti ɔmo di week no na ɔmo yɛ ne sɛ ɔmo abɛfa kwan bi so na ɔmo akeka ɔmo nsa ase afrɛfrɛ aboafoɔ ahodoɔ na ɔmo ahwɛ kwan ɔmo ankasa ɛbɛtumi asi adankora a ɛbɛtumi akora nipa akuakuakuaku bɛyɛ sɛ aduanan and wohwɛ saa de wɔ ɛho ka no ɛkɔ anim kakra yɛba bɛboa ɛma ɔmo yɛ fundraise mmerɛ a wɔn de ɛne dwumadie no soso ɛkɔ ne ne wie no na sɛnea wɔn nkɔmɔdi a ɛbaa dwumadie no ase ɛkyerɛ yɛ no ɛsɛ ebewura government hospital hɔ nso na yɛhwɛ dwuma ahodoɔ a ɛkɔ so ɛwɔ ɛhɔ no nokure ni tefa government hospital ɛyɛ seriously understaffed serious wudu department ebi a yɛhia nipa bɛyɛ sɛ 30 a wɔhwɛ ne nipa wɔyɛ 6 enti wɔka sɛ they are seriously understaffed a nyɛ sɛ bi akɔm na de wɔn na mmom anɛsefo na adakotafoɔ a wɔsɛ wɔn kɔyɛ adwuma hɔ no wɔn dodoɔ no enuru ebeneza osu ansa wɔn na ne mpanimfoɔ yi bɔ nkɔmɔ yi na ayɛ na asɛm baako a meta ebusa paa sɛ yɛka Just Hot Kenke wobi ti hɔ so ɔno deɛ ɔno n'anum ato nti aduane sɛm deɛ yɛmfa yɛ asɛm nkɔ baabi ɛwɔ bere ko a time herbal mixture ɛbu so ɛwɔ wiase nyinaa amanɔnefoɔ koraa bɛtu bi firi ade kɔ oh bra sister bowura pharmacy herbal shop where ya pon asode wo mo aba bebie enti nkase wo kɔ asode won mai won aba time herbal mixture na make am for dia mawi malaria fever na ache wo no waposo ye oya wonu mu ato a wontimi ne die no time herbal mixture ene adu papa no a ebetimi aboa wo na eyi saa ha we nyina ede afiri ho so na ama watimi ate bia die na watimi akasa mpa wakɔ homa a wo boye no boye so adwuma pa afei wobi hɔ a ojonso a wonu atimi hu se wo bre ansa na wajonso wo de ne bi kura nya gonorrhea o nanso adwonso no ana bi a problem ma de ebetimi aboa mo nya free flow time HH mixture and the capsules afe ema mahimfie wasiesie no de etimi boa mu yie pa no time HH mixture and the capsules na drontafoɔ kaba mu na nom na abeto me nkrabo pa ekoyie boa wasiesie o sa na be ma won so boa ma wo mpamu agudie no watimi agina na so yie pa enya na pharmacy ne ba shops nyina mu obi a opa bi eto aton bia no frɛ number si 0244 417 669 0244 417 669 na one yen abonkomo mi wie ne saa pɛ na kyese wanya apomden pa na wanya no wo be ya adwuma na wo ya adwuma memempa ye a mi yi ama wo ne sɛ nyame kropon no wo nhyira wo na wo mo adwuma ne nkoso na nya sika bebre wonya bi a ɛyɛ aboa kunafo ɛno na ɛbɛboa me paa sɛ wodi bi boa kunafo a ɛno ne sɛ sompa akyɛdeɛ no wode ho bɛgyim tiawa afi bia no sɛ ne yɛ ne yɛ ɛde ma kunafo mɔbrɔwa wɔn mo gyinagyina nkonam awisia wɔn mo nyinaa yɛka wɔn nyinaa bom kama na afei yɛde kakra de ama wɔn no wɔn nso de yɛde sedeɛ ɛde ahyɛ wɔn mfompi ɛne wɔn mfompi ma ne nyinaa no wɔn nso ka ho bi ɛna abɛtimi aboa ɛno nti sɛ bia Sompa 93.1 ewo Kumase, Sompa 101.1 ewo Takwa 106.1, Tachima 90.7 Kranza 98.9 ewo Sunyane ena yen so ewo Sompa 106.5 FM ankran ha sei bia ben wo anase Sompa nkrabata bia ben wo no otro o kapre o sempoa o dama me pacho o de ye pon ba akokora na kita wo a eya afakoja na bia anya fine se o de ne ya atade ntoma mpabo aduane bia ye keka bomu a ye yie na nso ense yie no utimi de koja na ye de aboa Sarfo na bia etumi akoyie o de no pese o ye ne sika number sa betimi de afa so no 0598 559 802 0598 559 802 edin ebeba no Terra One Media anase Blessed Foster Terra One Media ana Blessed Foster eno ne di ebeba kakra bia utimi de fa so na bia etimi akonkan pa afa yemfa nsem ne nkopie mu ewo amanone wa amanone nsem ne ekogina mu ewo Mexico eno na amanfo ka no Mexico no na Mexico se wo join ne ewo Facebook ne so a Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra wo be hunu se
Nip wenya asɔre dem no ɔmo chi momomeu. Ɛyɛ demonstration. Protest a wɔn yɛ no. Nipa 120 ɛna afa mo prepra. San sɛ wɔn mo gidi sɛ wenu krampo no prosifoɔ kra bɛyɛ sɛ wɔ ha ɛwɔ mu a wɔn nso prepra mu ɔden paa ɛwɔ mu. Na Mexico prosifoɔ ɛna de saa nkratoɔ yi ɛde aba. Wɔn mo kyerɛ sɛ wɔn mampani Claudia Sheinbaum na aban no wɔn mo ne ho mɔden baako sei. Na no bɛsɛ 2022 mu hɔ baabie na abrantie bi a wɔno wɔ free Peru na wɔno ankasa mu no wɔn na de sɛ nko bɛyɛ ku ɛwɔ ayi hɔ Mexico hɔ wɔyɛ Peruvian Prime Minister me ne wo kasa kura no wasiki asylum wabɔ ne ho adwa saa ɛna maami wɔ free here wɔse wɔfa ne ho nkodi wɔnkɔ wɔn antata ne bio ɛna wɔn sɛ for the way sɛ wɔ nipa wɔ nya obetu aban ato agu na wagya no so wɔnkɔ afei ɛkyɛ sɛ kuro no mu nneɛma ntɛne aban no a wɔhunu kotokuwa no de kora bɔ de ahyɛ mu bibia agye nsrepe kyerɛ sɛ wɔn mo hwɛ mo ho a wɔn hu wɔn asene mu kura ɛno na manfoɔ te gu mɔnten so na mfiti aseɛ no a na wɔn bɔ ntɛne sɛ demonstration bɛba so no na mampanin sɛ wei munya social media kakaka ɛnkɔ baabi a ɛne nti wɔn underestimate yɛ na wɔn mu sɛ nipa bɔdɔm pem ɛwɔ Mexico City ya wɔn sɛsɛ nneɛma prosifoɔ kuturement nyinaa wɔn asɛ na ma prosifoɔ wɔ ha ɛprepra ama nipa bɛyɛ sɛ ɔha ne aduonu wɔn nyinaa nso ɛpre mu ɔden paa ɛno wɔn de ho ama ne aba na wɔn kyerɛ sɛ wei deɛ ɛfiri wɔn ayirim nanso wɔn bɛbɔ ho ban sɛnea ɛbɛyɛ a atorenkyɛm biara ɛnsi ebio wei abusua wei so ɛna yɛgyina na yɛde dumienu kaseɛ no ne atɔnti na 74 na dawroma wɔsɔ yɛasene ma ahohoro yɛn mpɔmu nyinaa kama ma yɛnya mpɔmuden na yam vita nso yɛde ma nkɔdaa na nkɔdaa die sɛ bɛyɛ akwahyeɔkɔ ɛnkye wɔn na mpanin nso agye abɔsoɔ nanso mpanin deɛ yɛde ɔnga ɛbɛyɛ aduane papa ɛde ama wɔn adie no yɛyɛ nkwan ne ade ne stew ne nyinaa awie a aduane yɛde bɛdie no ɛyɛ just hot kenke na ɛno nso yɛde aka ho kama time haba mixture nso so enum ato na just hot kenke wantimi antimi ani a yɛ na ɛha adwene ntino no akɔpɛ time haba mixture ne bi ato na wanonom na bibia atimi ayɛ fine na afɛ owie pɛ so mpa akyɛdeɛ no wode kakra tom no we wanda woro no so yasene bra na ye twa guo ewo sompa 106.5 FM so ewo enkran ha no upie mu asante mantam mu a sompa 93.1 FM ewo kumase wo gina mu dendenden ayiko 100.9 wono so kumase wono so gina mu adamfo pa radio ewo France wono ma hinkro Paris no mu wono so ya sampa tra no wo ho a enya sem kuma sompa 101.1 ewo takwa sompa 103.3 ewo takrade sanso na sompa 106.1 watachiman sompa 98.9 ewo sunyane sompa 90.7 won kranza ena sompa 101.3 eno so wadoma Kingdom 106.1 ewo mankasim udiko da ne so no so hu ya ana wote yanka eya sompa FM ejinam sa bilaba eya akọ Play Store ana App Store baby download the app no na download the sompa online ubetimi ahwe video ubetimi so tie ni audio enso ho ne apese onya bia ubetimi so kura san ko achi akobo playback ewo ho Facebook and TikTok no eya sompa 106.5 FM Accra and YouTube no eya sompa FM live www.sompaonline.com so ensemi dodo no ya kruche e de akogu ha betimi akokenkan dodo mo enuanom no eya baanu abrempon na kwaku ampoma bene mebra triple man ejapia apam dada yɛn ne yɛbɛbɛ sɛ nsɛm no ɛde ma wɔ bra na nasafo kantanka ɛde yɛn ɛkɔ Facebook ama Facebook wɔn so yɛagye yɛn ho sɛkyerɛmɛ na ɛwɔ hɔ yɛsɔre so